Tinie konsem fufurum na enra ahodwirisem bi abetodwa efri oboase ne nyina ne se enra na eye iku aga na ban pa won se omnye hwemu emfa wiemhyen na kwotehwe ye wo adanse mpotem ma nipa nwotwe ehre won kwana asoafo pi na omka ho ene nipa hodo bi ka ho no enra enana omuhwemu no omawi amde ho nsem nyina eto Ghana fo enim enra dakro no ano ena safom kwehia omakwanhia wuo emu baako eye Samuel Aboagye ana oye NDC 2024 eye parliamentary candidate ewo Obuase East no ono ankasa na busuafo ene ne hokani a ogya na kire ene ne ba no akama ese entiase bi enya adwuma ewo wontem na santiase no ene nam social media so free no besi nne a enya senketo a kire se gia na agi ne ho ntre ha ewo social media so na asem no pote pa de ensantwani ba ko Obuase emu tofa emu nyina no ewo ne nsem a ye pese ono ankasa sanim de sie ewo owura Samuel Aboagye na busua ene ne hokani Mrs Aboagye entem na onsanim enche ne yetifo menia amisti memo ha opinso kase suni yo Mr Mayentie wo de wo Obuase de yakoso nyina no woni tua de sie eden na yakoso this metia with people with the see Obuase district court na ewo na yan kama ne ya kunti ne nyina he de wodi nka aka no ye nyina ni tia atulento na tu da na he helicopter pushing na ye nyina ba ko ka fa Samuel Aboagye ana okawo wa so na ye PC Obuase na anda ye ho na ye nana jamina tabla yi afai ye papia kone eto safre ai kopi mu otu na magi ni na ne se ye ne dufie na feno Samuel Aboagye ye kana tedi emma helicopter no bo na etese obia hu ne bifie wum ne nyina ni kwa hu ne hu se de nipa ne ye ya da ho kra hu ni kwa woni nti ya so mo so mo bi ne di bana omo behwe na omo hu omo bi ewu nti ono di ni boje bifie no dum no eba na eba ye ebe fre ne ma me ne testa omo ha omo ko omo samples na di dia wo mo so mo ya ne da so de ne ka ho nti o ma ye Samuel Aboagye ne yere efe na Abigel Aboagye aso prefer ese se ode ne ba no eba na omo he no mo pa sample omo tumi ko bu omo de sie oba di tu ni se ode na ta na obo ni aba ni Ghana ha de ba ne de na wo ku mu ha omo di tu papa de kra ho a twe ehwe ni mu aba ne ma ni bi se ye di akara ne ba na kwenti na ema omo ba na ko akara ni fi omo ko akara ni na oni okara na bia ni fi omo nti na se onu su hia ne bifie no hia ne body do no so sa ko da Aboagye ti ase no enso di kan ni obi wo yi no wa ni ta akara no so bi fo ti no se penyini sa su bi emi mu eko he sa akara no bi no eba nti odi akara ni ba no me fa akara no mu de e ta ho a na me ya do mo ko ya mo ko hu mo de sia wo na yi hu ye yi a Ghana ta bi ye amafo hu so bia diria itwepa omu nyina tabe de yi no bisia na ansa nkra akomu tsoye ohunu wa tsena pesa ba Obuase ama oba ni be ye kuna ya Abigel Aboagye ni bisia fo nyina beka ho ma omu ye eyi no na eyi no eye kama no mu yi no eyi fe nyina so no uwie yi a eyi e fa tsena omu pra tsena eyi Abigel Aboagye ni bisia de to eyi Samuel Aboagye bisia nim se mu ye yi bombe kese eye Aboagye bisia ni bejai omo be sere mu Ghana wade na oba ni tibi ade ne ho na wotimi akon ben ene na Aboagye bisia ni kase omo de ko mu de mu se ke dia ko wari ya so ana ko ma de nanka omo timi ejai ba bisia na antia ko se ba bi na se de em se 40 days to try to
ejaa wadeɛ no nti aboagye bi so agye tumi ɛka sɛ okay ɔmo ate na deɛ mpɛ sɛ ɔmo ka no bibia no sɛ yɛwie yie deɛ ɔmo sɛ ɔmo na ɔmo ne ba ɔmo ba ne nyinaa ase na ɔmo wie a ɔmo atena ase na ɔmo tumi ayɛ saa amanneɛ no bi gya yɛ ɔbaa no ɛno na ayɛ na mpanyinfoɔ ka sɛ tumi ɛwɔ yi ayɛ na ɛma bi ne ampa ɔmo kɔ ade kyerɛ na ɛyɛ aboagye maame asɛm ha sɛ na ɛyɛ asɛm no paa aboagye maame no ɛfrɛ no busua na ɛbi to ɔmo nim sɛ adeɛ yi a ɛyɛ Abigail aboagye busua yɛ yɛtotona so because ɛyɛ aboagye ɛte ase no aboagye ma ne te sɛ ɛyɛ na yɛn no ɔware no ayɛ sɛ wɔntu bi wɔ ɔmo ntam a ɔhwɛ akwalaa na ɔmo awo no koraa na ɔno aboagye no tutu sɛ ɛyɛ ne ba no nti na ka ɔbɛpɛ sɛnta na ne yɛ adom na mo yɛ lɛkti ne bi a ɔbɛhwɛ na wayɛ DNA na wahwɛ sɛ yɛ ne ba ampa anaasɛ bi ne nyinaa ne sɛ aboagye ɛka kyerɛ no maame sɛ ɔhwɛ a ansa na ɔbɛware ne yere no na ne yere no ne ɔpanyin kɛseɛ bi wɔ Ghana ha ɔyɛ MP hɔ Asante Region a ɔsan so yɛ MP hɔ Kumasi adi agoro bi a ɛno wɔ aboagye no ba ne ne nyi ho nti na nti na ama ne kasa ade akyerɛ no maame no nti ɔbɛsɛ no maame ɔmo wo nna ne tirim wayɛ panyin no deɛ ɛnna ne tirim na sɛ Nyankopɔn yɛ adom na owie ne election a ɔbɛyɛ dii no mu ɛna abusuafoɔ yɛnkae abusuafoɔ yi a ofie anto aka a ɛyɛ aboagye enya ne baabi kɔɛ nti maame ne ka kyerɛ ne buta no sɛ ɛbɛyɛ ansa na ɔmo bɛgyae ɔbaa no ɔmo ne ɔbaa no nkasa na ɔmo nyɛ DNA ɛwɔ akwalaa no ho na ɔmo hu sɛ akwalaa no yɛ ne bɛfie ne nana daakye ɔmpɛ sɛ ɛbɛyɛ nana asɛm biara na abusuafoɔ no nso mo hu sɛ yɛ ne nana ɛyɛ mo ba anaasɛ mo busua no nti ɔbɛsrɛ wɔ mo ɔmo ne Abigail aboagye busua no nka ɛho asɛm ɛno kura nie ɔmo tena ase ɛka ho asɛm according to ɛyɛ ɔhene ɔsɛ ɔmo tena ase asansia ɛna ɔmo kaeɛ na asomdwoeɛ anaasɛ ntwateɛ yɛ adwuma sɛ saa deɛ a ɔmo adi no before ansa na deɛ tra ɔmo ho ɛno na time so yɛ ɔmo sɛ ɛda ɔmo kɔtena ase a ɔmo atena ase afa regular abofoɔ no ɛde ɔmo aba ɔmo de ɔmo mɛtutu samples no aba ɛte hɔ sɛ abusuafoɔ yi bɛba na ɔmo ahwɛ na ɔmo ayɛ bii nyinaa ɔmo kɔte a ɔmo kɔkora a abusuafoɔ no sɛ bii no ɔmo kaeɛ no ɔmo ana kaeɛ ɔmo sɛ ɔmo nyɛ bii ekura tata nso na nti ɔmo sɛ ɔmo nyɛ bii no bii sɛ na abusuafoɔ no tena hɔ a atwitwi ɔmo aso ɔmo hu baabi a ɔmo de bɛfa na ɔmo sɛ okuru saa deɛ a Ghana nam sɛ yɛwɔ baabi a asase no kyerɛ sɛ ɛbɛtumi de akɔ ɛna ɛyɛ ɛno a ɔmo de kɔ dan anaasɛ ɔmo di nka de kɔ dan ɛyɛ Ɔboase district court no sɛ asɛm wei na esie nti deɛ ɔmo sɛ court no sɛ court no hyɛ ɛyɛ Abigail aboagye busua na ɔmo nfa akwalaa no mmea na ɔmo nyɛ die no na ɔmo hu sɛ ɔmo de hyɛ ɔmo asamaa no na ɛnda no court no ɔmo kɔduu hɔ a yɛn nyinaa nkɔduu hɔ bi no yɛkɔɛ na Abigail aboagye busua no a afale defense sɛ ɔmo da so gyina deɛ ɔmo gyina sɛ court no hyɛ aboagye busua no sɛ ɔmo ɔmo kwan ma ɔmo nyɛ DNA no ɛno na ɛyɛ aboagye busua no ɛtwitwi wɔn aso sɛ ɛnso biribi wɔ hɔ a ɛyɛ Abigail aboagye ne Abigail ankasa no mu wɔ adeɛ no mu nti na ama ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛyɛ DNA no nti ɛma court no ɛhwɛ asɛm no ɛmu ɛbɛtu yɛ ntua sɛ akwalaa na ɔmo ka ho asɛm wɔ ntie mmiɛnsa bibi ntumi nfa no bi ɛntu dwa nti ɛma asɛm no ntumi ɛka no open court yɛde kɔ secret court yɛkɔhyɛ baabi na anim a ɔmo yɛ sɛ kɔm bɛfa asɛm no sɛn na yɛhwɛ na asɛm bi ayɛ no sɛ court tu asɛm no bi sɛ ɛda foforɔ sɛn na no court no tu asɛm no bi sɛ ɛyɛ 23rd December 2025 yɛde sɛ asɛm no sɛ yɛbɛtumi kɔ so bi mu a na te sɛ wie a na yɛdi bu ya ɛno na sɛ court no bɛma kwan ɛne ayɛ die no anaasɛ ɔma kwan na yɛbɛyɛ die no a sɛ ba no duru hɔ a ɛna awuzi ne ka sɛ ba no duru ya sɛ ba no duru hɔ a ɛna sɛ court no ɛbɛma kwan a yɛn nyinaa yɛbɛhu no na yɛhu yɛ ɛbɛka akɔsi nti no nua sɛ ɛno a wɔbɔ Ɔboase district court no ne tɔfa bom no
mabo etifo yo Misty yada se megide se 23rd no ne obi do bi bronya enti yebesa ba na de besi ase ni bia ho bia no o san de top nso ye ne yahwefo ne etifo nim yada se pi Kwame Kobedi nka yemmo yemi abema na baso wama asem no emu ada ho papa waya die wabba mane ni yama asem kwabra me raho ora aden me raho papa aden awre ho no ne sen asem no se de ahya ase ne ba bia bedu no me raho aden oh se papa na wafiri mu na ora ho ama no ana abusu asem na nkasa na eda ho no na obi na koye na bus ne de share DNA den na awre ho sa oh sa oyonko da no da na oyonko da no da ano de wo ho Kwame na yese sabi ofefe efurani a hu saman enti wan pusu num nso a ontene kankan sa abusua no pese o madwunu ye mo fan asem de asem se asem na samola boaje maame kan ye no kredi a ene na wo he oba no nso suban wo da na die nso ye no kredi a ene Kwame se afarum ye nyina to mo ho ase na DNA test no mo ye na obia ete ne ho ase na no kra de Kwabena se agya se de wo kan ya nananom se agya utrimu fan a entia monku enti sebe sa DNA zo Kwabena abeha adwen na asa abeboa se na adenti na abeha adwen abeboa me se na nse papa bi akoye ebi ne ma o prove negative chese ne mane nyane dia efia ho no se Nigeria se ba bi wabɔ amena tintintin donko apia kwada ne nyina gum ono de wo se ye chi no sa se on de odi ewu dia ne ya ba msa ba dumfukum se enye dumfukum fo Kwame se no de no kore na se na bia wadwunu mu enye won tanta endi so kokoye a ade no so ento mfre ho den se beto afre ho sao ai so enti ene nyina ne se yebedi no kore am ye ho ye ma ne meme ya eno ano no ma no bi nso hadwene Kwame entram ka se ne nyina ne so bedi no kore ama ho so eno ne ade ehia ye mfa nkonko ho na me adom a 23rd ya ne obi do bedi bronya e wo boase empani se asem kesi we ba frankansi suro